Yashia tun safremo na kwakusia asefo ene nananom ne mma ebechire mu ama bia hu etu nam ne ebisawa watimi anya bi aka ene ntine atun safra de hye ni nyina ene nana kona abusua nyina asemomra kwakusia asefo na mommetie de eko enti mo be ya so no matie sade brekum nsense no eko de di kan omahene eko akura no ohene ka ba bia sabi edibisi na nine de sasunti na aka ohema enti yede adwantoa efa tepama hene so amane de dwantoa no koma brekum mahema osumu enti eti betnai say a twenty BC. Enti awoma ana otumfo otiko koso otun safre brekum ahemfo nyina se omomra kumase oyina no de hye askore mampo hene se wati se brekum mahene afiri ayi no kra oba bi de dot yi oba bi esaso nti ese esi ohene nti wati se adihye no miensa ana epa konya na die enti ofre brekum atyanko nyina se omomra kumase na onko asokore mampo hene ho ma onko hwehwe omu ipa miensa na yabo omudi no de fata ese se de konya na ma no omu na wadi ho djuma de sasunti brekum ahemfo de ose yeyo eko kumase ekoto asokore mampo hene ohia ahemfo bia wo ha bia hu de mekan odom kotena ase na abana oboto ye na nipa a wo de ensa to akonwa no mu ade hye me ensa mia menua nana tabiri out kom tabiri out mensa ifa nyamfa nkonwa dini ma metu bia enti ono ene loya frempom na ohemba nua asesi oso odini si akonwa so Kofi Asante odo so kan nipa miensa ti eto so abana yeto ye no ne ekobi ye ne se aye menua kuma ye otimi nsani fa na tabiri ya asesi ye di brekum abanya kese ma no ahye ne nsa no onya mano nipa na ahemfo ni du miensa ne koye yeto abana onya du baako Good line for I was saying frempom lawyer frempom onya miensa nana amia hene kusia je wa ni nua sisi osi ona esi so de ni di brekum mahene no onya baako ne sasunti ye jaye kwa ye baaye no nana kwakusia busia ye kona busia every say ye di nkunim enti ye baaye ebe fa ye nuan abusia ni na ahia adi brekum akonwa hye ne nsa se ono ne be ye brekum mahene enti ena sasunti no ye de no kwakire nana kontine amamre kwan sadishia yayine no ani dina be bosumi mienu achi ye wo ha na brekum mahene ba otu ye nkrasa adihye ni na ye nhia no wofa asafo agefie ampa ye de ose yo de pekum fo be kasafo kirafo domi nyina ba ekosia ye no asentia ohemba de to le chiame anim so on kira adihye no ene se nipa miensa ene de ensa beto akonwa no nipa nsi na ya de shikonkon abia de akonwa na yeyi na nsamanfo ene abosom ene ahwani nnua akasa kire ne se onfa ne nnua Kofi Asante ensi akonwa no so
na no si ya pe na adehyepan aye Stephen Jase Kwame Jase aye fre no Oguni ye nyina no ye pan ya aka no oso ye no ye nse Nana Hema wasema wo kan ye me no ya adwen enya amamre ne amane ye kwan na ananso eti ye wo kan ne ntiase na ntiase kina ba ko fo ntimi si ne mane yi ha Nana Hema adoma odi wo monam no ba ko sori aye fre ko ku ba ko osori tin nse si ne bo se many brekum at Shipani. Intimate canon, and the ye Kofia Sante said, O media kunya, Brekumai. Jokai, in fact, Satana, Mia Nofa, ISTP, Kwame Jasia, or yet at the Shipani. None of that sense of can be in sofa, Nanjay. One am cooking a journal, say. Nana Hema. Asma welcome and trust me. Ya mamre ni amani e kwa no. Intimate tiase na tiase tuna. E ma won fo ni an sie ko so. Intimate ka tum fo ntam. Me ka so kwari ku ada. Me ka be ku nyini nchibena. Se ya tiase na tiase tuna. E ba no hima so ye. Sana mpe. And I just said the crack at him, I'm sure. Some unfortunate or the Bible. Dear, there are some could do for any. Now, Cassan, you could do for any man, and they are sending in our children. None but Tapu for so come. A Tapu for some was the 2 for any minister. And they are this year. Get the answer to 2 more, Pamina year a gun to her. The Sassunti, your father, poor money. A father looking for Bishop Brinkumai, Nana, the woman can get a son and Jesus. Or say, I know, pray. Omunya this year, Omunka Kumyano. No, sir, Omunka Kumyamo say, Why, Anna, Nana Hema, or Cantam. Son, and I may come on Tam Cassia say, Omunya this year. Diwa, Anna, almost so at the post. So almost so up for the post, so almost so ya this year. Until you buy and say, the 2 for say, Nana crossing it. Matu made my name. Matu Sampa, my name. Matu Dankrenya, my name. Sampa inform me and say, Muno Monko, now Monko Translation film. Then you say, Bessie, Mamma something. Made a Bechia me account. My Sunday, Miss Secretary, Church of Fonzaka. And I'm so down my intimates. Here comes some, they don't free her coy. Don't come. Young penny for so yes, you get a kai. Timmy so for granny pork of a diana. Eh, Commercial wants a bed. Ah, the very pure and say a pepper be ma with that intimate corner. And she, a pepper be ma, don't need a contact. And I am so you call him with you die. The idea change as an conscious so. It yet one says, so be I in a bush here. A bush here the coin. Nkubon ayeba ye ohima be kan se crossing ne kra otum for say o me be na mon kan se no kra anya mi moja cheni mo kra se otena asenu etimba na sampa man yini odan sampa man se ana crossing ni e o man hima kan na wu ase enti mi twamani ehwe machi doma bi do mo koye I've been born when each day. Send an answer for Bosso. Diwan answer the boss. At once a ha. Meka, you are Henu. Ganjana, I said, name Kitia. I don't know. The Diamochi, Timon, ye feel home, Nayakasu. And he a cousin, Nansa, near that's a cousin. And he announced you can find Crata, a chess and me all this year. Ebai. You can't Crata, no, me cross, you know, sending this year. No offer, Nimpona yet, and I could question for you. O call a creature, Minam Dina Cumia.
Edi mi se akonnwa no so no nso so eye noa ne maame a wo ne nsatim krata so ni nua panyini CCK ne nsatim krata so ni nua kuma kokudan so ne nsatim krata so me maame afia mframa nsatim krata so mo fa kwanja nsatim krata so otinkwaku nsatim krata so kofi aje adehye ni nyina ye kan o man hima na o ka ba bi ni nua ye frena ni nua panyini mafo nsatim krata so no me di bisanse na ibe so nya odehye a wo fa wi o na di na konwa ye di si so o maame no wo nua mama no wo busuafo nya nsatim krata so den na yantamfu ya ni nyina ne se me ma wo ti ase se akonwa no ko ti so no akonwa no yirai mfia ha no ni ankyire ni eye me na na asese mati na konwa e fe no kokunsia ana boache onu e ko kantam ayo kumase abonti kase ezo ya wo twe amanso a sesei waje akonwa no sebi afiri e ma ha nne na abia hin wonya bia wuti enti no okasa menya desia na nyino ko ti awi asen ma ne ba ya ne se o di asen ko ni di asen ne nan enti ne abadwafo no ma ya so te ense na nanom ye beja makwa amako ne ya me ya atoma enche edin krata ne nyina e ko chirumtumfo e beton sa afrem ya ba e betransfer bo so ne bienu ya ba no tumfo ma bofo bai obaya oso tumfo se momra na omu yasem ampa bushian boya no kama esanko e koduru ya no ye ba ya ne se asama ye dia aje sana na buya no kwasem wu bia no anadi ananti mu yasem eti yo ya ne se na na kra so yin ku ya de se konkon na se mi ye mu ya ni pese mi ye sabi me ye de se na ye de na hu se mi ye de se konkon o se o de o ya de se na hema o de na kra so yin ye wo fa no o se an wo fa no ye wa bushia fan o se ma bushia fan no o se ne monko na moni abushia ene mpanimfo e wa bushia nyina nkohia na nipa miensa no munyi mu baako mfa ma ohima no ohima mfa no koma kurutini na kurutini so gina so mfa no koma prekuma tenkonya na prekuma konya enhwehwe ehu se fibia ni ne ho a yamfa sa nipa no enkoma ma were hene na IGP na no ufinsia former IGP na yamfa onfa omomra kumase na ye baaye no o she na o twibie no ye ba ye di na asa ohima nka ho that ye to so nan na me sorry papa na me di granto akofa acha me hene so e ko ka tira acha me hene se nana asemi de mu duru me nkwanko yeyi ti me frɛ ma acha me aka no nti ofre chame tabri amotabri no ofre don fete chame atajamfi ka ho na me ansusu mitu me de hye ba ko ka ho se wonu omonko enti omokoi omokodu nana amia hene ho ayekusi ajewa omokodu ni fi asemti o ka ene se nana kraso ni ene suma wasina so no ne ba kaduma me di betino no onu abebu na mokwa monkan kire ne se menene akomiasie bia menene nhyiamu bia yedi na oya France ni ona bushia ina ya France fo adia se na mami ya ko fa be okay san tie dia na ba bia e fata e titano no ha ne ejano ntie se san dia se na kodane otumfo timi kwa e media mania ko che sanana mekan na brekum atankomya nipa be sensia na nsonkra kan ho ene abusia ya kan na kontinue no dimbi ti media sen ko dane
otumfo sɛ nana osuma yɛ sɛ yɛnkɔn woka sɛ yɛne ɔhema ne ade hyɛ no nyinaa nkɔhyia abusua no na nipa mmiɛnsa yi mu baako yɛbaeɛ a ɔhema no amfi yɛ mekɔɔ n'anim a asɛnti ɔbɛka kyerɛ me sɛ meyɛ Fransini nti meba abɛbɔ amanneɛ mekaeɛ no neɛ otumfo nti mekaeɛ a ne sɛ nana akora so woyɛ de hye kɔnkɔn na sɛsɛ yɛka kura no ɔhema a ɔdi a ne kora so hene nyɛ wo nanam no ɔsɛ anyɛ w'abusuafa yi na ɔsɛ a w'abusuafa yi deɛ otumfoɔ bɛka sɛ saa na ɛteɛ deɛ a nana hema onipa a wanyini no fa ne bra na wayɛ din ahemfo nyinaa yɛ din enti ɔde me bɛgyina hɔ no ne obisa ahemfo no sɛ nana ɔhema hema a ne nua na ɔsɛ wayi no bɛrima ɔsɛ wayi no wo a wɔ ne ho asɛnka no yɛ nti na hɔ ɛna adɔnkyeyere ɔsɔreɛ na ɔsɛ nana asɛm a yɛbaa ha na ano woka sɛ kora so hene ɔne abusua no ne ade hyɛ no nkɔhyia na wɔn nyi nipa baako mfa no mmra kurokyiri na ɔmfa no mmra tenkonnwa na nka yɛnhwehwɛ ne mu na yɛnhu mfonso a ɛwɔ no na yɛbaa yɛnya bi aka ɔhema ani saa adwuma no sɛsi a yɛgyina ha yi bɛrima akura meni no nyɛ ha nka meni bɛrima nti ɛbɛyɛ dɛ manya ne ho asɛm aka nti mene ne ho asɛm bia nti ɛbaa sa no waamu ne mutumfoɔ anim ahemfo bɛyɛsia na nnum a yɛkɔɛ no sɛdeɛ ɔkaeɛ biara se nana yɛni ne ho hwɛ nnipa yi wama meɛ no nso no mu na ha deɛ ɛbɛyɛ dɛ aka no ho asɛm nti deɛ ɛbaa sɛ saa deɛ a kɔ na fɔre mea no kɔfie akonnwa so in fact panyini ne deɛ ɛyɛ panyini na wohwɛ otumfoɔ anim paa na akyeamefoɔ ne sɛbi tuntumfoɔ sika ne nneɛma yɛtwi bɔ mu a wonyɛ bɛrima a nyame anim woahwɛ yie koraa wontumi nkasa n'anim nti deɛ ɛbaeɛ ne sɛ ogya yɛ kwan sɛ mmara yɛba nyina ne Yesu ɛsiane sɛ na yɛnim sɛ yɛnnua abatoɔ ne nneɛma nyinaa no wɔdi nkonim nti already ne nso ne yɛdi kan apagya no a ade hyɛ no nyinaa yɛhyia meka sɛ yɛde ne kɔkyerɛ nkurɔnkyiri yɛde ne kɔma nkurɔnkyiri nti yɛba yɛbɛdu berɛkum a no yɛn sɛ dabi sɛ saa na ɛteɛ no yɛwɔ ahemfie ha deɛ yɛbɛpagya no fɛdɛ nti yɛdi kan kɔ apagya no ɛde ne pie sɛ mohwɛ video so a berɛkum ha deɛ nipa bebree ne amansa nyinaa mu afei deɛ naano yɛnkɔte a ɛsɛ nana ama hema a ɔde ne nua si akonnwa so yɛ amammerɛ wɔ berɛkum ha no nkyerɛ sɛ berɛkum ha ɛne yɛsi hene yɛsi ahene wie a ne bia yɛde no kɔkyea otumfoɔ berɛkumfoɔ mu nyinaa mohwɛeɛ a ahɔhoɔ ɛna maame ɛde wɔn bɛgyina hɔ ma wɔn mu ne nuabarima nhyɛ akyerɛ wɔn sante nyina kyeamefoɔ mmienu kantankrankyi ne kyeame bonsu na ahenkwa ɔsoasoa na afuru kakraka sɛ medi ɔno nso ka ho na barima yi ɔhyɛ akyerɛ wɔn ɛnyɛ amammerɛ ne amanneɛ kwan so berɛkum ahemfo yɛnnɔɔso koraa no bɛyɛ 16 na 17 ahemfo mmiɛnsa pɛ na ɛkɔgyina hɔ ma ne hyɛ akyerɛ wɔn ɛnyɛ amammerɛ ne amanneɛ kwan ahemfo kɔyɛ nsafɔhene dɔmfɛtɛhene ɛna nsafɔhene ankɔbi fɛntahene dɔmfɛtɛhene ne twafɔhene saa nnipa mmiɛnsa na ɔmokɔgyina hɔ Israel enti amammerɛ ne amanneɛ no nyɛ saa na yɛsi akonnwa ne sɛbi mpira aduasa berɛkum akonnwa no nyɛ santehene na nyɛ ahɔhoɔ ne bɛsie akonnwa enti no me deɛ ɛyɛ me nua nana kyerɛ boakye tabiri ɛno na abusua no nyinaa yi no asi hɔ sɛ ɔyɛ berɛkum man ɔmmɛdi berɛkum man enti muni no a ne ni nana yɛhyia ha na asɛm a mede tom ade hyeɛ ɛyɛ kɔɔ no abusua anim ne sɛ
ɛne Brekumma nyinaa anim sɛ wɔmunya twɛn honhom asɛm no yɛatabiri asɛm no ɛde akɔma regional house of chief yɛ asɛm no wɔ wɔn hɔ nti yɛsrɛ sɛ obi bia anyɛ basabasa wonkɔ no yɛdi watam a woyɛ de hyia nkɔsa akɔ adwane nti mesrɛ mo obiara nyɛ din na yɛyɛ nhwehwɛmu no wie na ne yɛbɛsi bia no yɛbɛma Brekumma maso ate ayemfie dada mu Brekumfoɔ mo amunim ne asi hɔ ɛyɛ bai sogyani ba a yɛakɔfa no sɛ ɔmɛdi yɛ so akɔfa kaka motobifoɔ na atuo kita wɔn na yɛde peepee nneɛma yɛde kɔɔ yi na wasɛ na asesa deɛ ɔbɛtim de kɔ na yɛde webu mu ama no yɛyie asomdue nti na nnɛ yɛahyia ha sɛ yɛpɛ obi a wɔbɛdi yɛnim yɛde asomdue nɔkoredie nkɔsoɔ ama Brekumma